Thank you very much for choosing this channel among the millions out there. We really appreciate you for visiting this channel. As you're about to watch this video, it is only two things that is required of you. The first is to subscribe to this channel and click on the notification bell so that anytime that we upload a new video, you'll be the first person to get it. And secondly, kindly share this link to a lot of people as much as you can, to the groups on all the social media platforms. And by so doing, you are helping to grow this channel and then also motivating us to create more content and then bring in more videos. This is an inspirational channel, a motivational channel. So kindly help us to advocate this channel to a lot of people. We are much grateful. Once again, thank you very much. That was it. Say channel we and in pray what you say opposite oshe. Channels be bring oho. Asempa kafo be be in oho. Nanso so in pray dear what you say channel we say opposite utie unyame anu asem. Nanso ade ba akopɛ ene yesre feel. Sa ade no say bomoden na channel yi say unsubscribe ya bomoden subscribe. Send ye be ya de bia ye the video etu a wonsa ebetimi aka. Ye toso biem e pauchew e ya share the video from nipa bebre no munya bi nhwe eni die kwanso. Na se we sa nyoma we ya edima ya eboa yen e ma ya hye mu tre e ma yetimi nya nipa bebre. Ye toso biem e hye ye nkuran se ye nkusua na ye nye video na ye mfamro na abre ni do nyina ro eni woni nkita so. Nti edawase se obeye de amaye asundwem edawase bibre nyame nshira bibre. Oh, pamuye. Yes. Pamuye. Jari kwa faso bia wo abrabo mu no. Sansam boy ebubu ni nyina ewo yesurema wonyame animonyam ento abrabo so wonyame nkonimdie ento so wonyankopon pejaye emra abrabo so esum biara edi wati ewo yesurema ye brekelo ye bubuno ye dwuno ye seno ewo yesurema opatafo nyankopon ne tumi ne na ho oden enka ho adie biara wo hwehwe awo ni mo no wonyame mfandomo ewo yesurema in the name of Jesus Christ. Onyame ayewuye, onyame adomo, onyame aboawo, uye titire ewo nanim efrise Yesu Kristo mmoja no atowa boden. Amen. And so onyame adom yen abie kwan de amayen amya behia ne nase ye papa odifo patafo amaya konya na ya ba urade anim. Amen. No abie kwan de amayen se yen kan onyame asem na yensua onyame asem ya boa eno ne pija yen ene de nam. Amen. Eno nti ye bepeja yensa ne akase ya papa odifo patafo onyame nsirawo. Kaza papa onyame nsirawo. Yes. Oye humobro ni yemye. Onyame adom ne tumi anu oden. Yes. Na yedinachi a yensuro. Amen. Awurade nsira hwenti obibehu abu anitie. Obibehu adiniti asifom obesi ni trase efiri se ontimi hwe animonyam awurade ye de edi ama wo.
na onim sɛ opia adeɛ bi afiri hɔ na nka wɔnyaw nanso na onim sɛ wahobanbɔ mu a na ɔyɛ dɛ ɔkɔ na onim sɛ w'anim onyam mu a na ɔyɛ dɛ ɔkɔ na onim sɛ wɔmpagyaeɛ mu a na ɔyɛ dɛ oh amen enti ɛna so yɛtoa yɛde sua no so amen the visitation of the Lord enti yɛnkata yɛn nina yɛmmɔ mpaeɛ Awurade Nyankopɔn yɛda wo ase da ne da nyina woma yɛkwanya ɛwɔ mu ɛwɔ adom ɛna ɛyɛ nsa saa mmerɛ yɛnhyia mu die mu yɛsrɛ wo tumi ne w'ahoɔden Awurade yɛsrɛ wo sɛ dom boa yɛn ɛwɔ Yesu Kristo din mu Awurade boa yɛn na ma yɛnte w'asɛm ase boa yɛn Awurade Nyankopɔn na yɛnhu w'animonyam wo tumi ne w'abasa ɛwɔ Yesu din mu amen amen last week yɛsua nneɛma kakra now I believe sir you do remember the points that we talked about amen yɛsua sɛ Awurade nsrahwɛ amen yɛsua Awurade nsrahwɛ sɛ Awurade nsrahwɛ na ɛba wo so a onyame hwie ne honhom yɛ dɛ egu so amen na sɛ ne honhom no hwie gu a ɔma ahoɔden sonko ma di ne ho adɛ adanseɛ amen ɛma wo tumi sonko ma wotumi yɛ nneɛma sonko bi ɛwɔ nyame ahenniɛ mu yɛsan sua adeɛ sɛ onyame bɛsra yɛn ne a ɔyɛ yɛn foforɔ ɔboa yɛn ɛma suban ne tebea bi a ne yɛti mu no ɔde nsesaeɛ dɛ ɛba amen the Lord transforms us and the last point I can ho asɛm ne sɛ onyame he brings restoration nneɛma yɛhwereyɛ no ɔhyɛ yɛn anan enti wei ne nneɛma yɛsuaeɛ last week na ɛnnɛ so yɛtoa so amen amen there is a visitation of the Lord indeed day in and day out the Lord visit his people onyame bɛsra yɛn da ne da nyina asafo Awurade ɛbɛsra yɛn ɔnam ne tumi so na hoɔden so ɛba bɛsra yɛn na ɛnnɛ yɛade sua no ɛwɔ mu ahodoɔ mmiɛnsa sɛdeɛ da ne da nyina yɛyɛ no when the Lord visit you when the Lord visit me when the Lord visit anybody he brings revival to that person amen he brings revival in fact total revival ɔde nkanya nsonko yɛ dɛ ɛba sɛ woyɛ adwuma na wobrɛ na woda fam tim wonya nsuo kakra ɛnom yɛ na wasan ɛkanyan na watoa w'adwuma so wonya aduane a na ahoɔden na san ba na watoa w'adwuma so so when the Lord visit you the Lord will revive you it doesn't matter your state and fa ho ne tebia a wom ne deɛ waduru ɛnkane na wotumi gyina bɔ mpaeɛ na ɛsɛ watɔ fam ɛnkane na wotumi yɛ nneɛma sonkom na ɛsɛ ɛnti ɛnkɔ yie a ɛnneɛma gye agu w'abrabɔ mu a when the Spirit of God comes to visit you you'll be revived obesa nyankanya biem na ukombe dose obebɔ mpaeɛ na ukombe dose adeɛ na woyɛ na wontimi nyɛ ne yie no obetimi ayɛ ne yie because there is a revival even when your spirit is dead na obia sɔre a otwi fa wo so honhom mu
Bonsra we bow so your spirit gains life. Your spirit is quickened. There is strength in your spirit. And you have the ability to do what you did before. Even more than that. And it's done oh bomb paya. I have fakaho as your prayer point. That the Lord visit you and grant you revival. Onyame emesrao no mfa kenyan ema onipadua. Omfa kenyan ema onompe. Omfa kenyan ema honhom. Said the abeya obetimi atie gina na wabom paye. Obetimi atie gina na we defeat the devil. The enemy that fights against you day by day. The enemy that fights against you by night. Obi she sumu e kanchi tiao. Obi she sumu e de nsa ba nwiam obi hwa hwehwemu. Babi a wani entimi enru ho. Enti anopai ayamempai bose asafo Awurade mesrawo. Na onfa Kenyan sonkonya dai emra wa brabo mu. May the Lord revive you. Abrantie bi onyame dom na ho ten sonko. Esanse ensese onyame de man wan ni sunti no ehre no. That is something. Now bomb paye bi. If we say Satan no atamfo a chechire no. Omo de ne ye ne omo pe. Something na owo the ability to kum nipa mpempem. Owo wodi a ode wai jata no kum jata no. Jata wonya bo aketewa. Esense no nyame ho den won sunti. Emra oni jata nya impuni no. There was real power. And the real power won. Amen. And to when you mesraw na onfa na ho den enwura na se osia sunsumu jata bia wodi ni sunkonem. May the Lord revive your life. May the Lord revive you. Onyame kanya o every nakure be giran na so abompa ye. Every say onyame abesra ye. We shall defeat the enemy. We shall defeat the devil. Onyame asam say obronsam de obai so be wia no wakum no asai. Enkosi se wodu obi be hwe fom no ompa bada. A sense that the devil is at work in Tino. May the Spirit of God revive us. May the Spirit of God visit us, strengthen us, so that we will stay alert against the ways of the wicked. Amen. Onyame moye. Onyame nomye. Na me kenkan bibi ye be kan sisi a ewa. Nanso onyame ahoden ebeboaye. Amen. John chapter 11 verse 1 to 44. Edru baby ebebo no tofa. It is very it is so simple and straightforward, but there are mysteries over there. Amen. Yes. Yes. Verse 1. Verse 1. Na oyarefuo bi wo hɔ a wɔfrɛ no Lazarus ofiri Bethania. Yes. Maria ne nua ba Martha kurom. Good. Na Maria wɔde nwuhwɛnhwɛm sra Awurade. Na wɔde ne tirinwi pepa ne nan ho ne nua Lazarus yare. Yes. Nti ne nuanom soma ba ne nkyɛn sɛ Awurade hwɛ deɛ wodɔ no no yare. Verse 4. Yes. Na Yesu tee no
wɔka sɛ yadeɛ yi nyɛ owuo yadeɛ. Yes. Na Nyankopɔn animuonyam ntira. Yes. Sɛ wɔbɛfa so ahyɛ Nyankopɔn ba no animuonyam. Good. Nso Yesu dɔ Marta ne ne nua Lazarus. Na afei ɔtee sɛ ɔyareɛ no. Ɔtenaa faako a ɔwɔ hɔ a naanu. Na ɛno akyiri no, ɔsee n'asuafoɔ no sɛ, yes, momma yɛnkɔ Yudea bio. Asuafoɔ no see no sɛ, Rabbi, nansa yi a ɛna Yudafoɔ rehwehwɛ sɛ wɔsi wo aboɔ. yes, Na worekɔ hɔ bio mu yi. Yesu buaa sɛ, ɛnyɛ nnɔnhwere 12 na ɛwɔ da baako mu. Sɛ obi nam awia a ɔnsunti. yes, Ɛfiri sɛ ɔhunu wiase hann. yes, Na sɛ obi nam anadwo a ɔsunti. Ɛfiri sɛ hann nni ne mu. yes, Verse 11. Wɔkaa yeinom, na ɛno akyiri no, ɔsee wɔn sɛ, yɛn adamfo Lazarus ada, na merekɔ makɔnyane no. yes, Ɛne n'asuafoɔ no kaa sɛ, Awurade, sɛ wada deɛ a ɔbɛsɔre. yes, Na Yesu deɛ ɔkaa ne wuo ho asɛm. Na wɔn deɛ yes, osusuu sɛ na nnapa ho asɛm na ɔreka. Ɛna afei Yesu see wɔn pefee sɛ, Lazarus awu. yes, Na mo nti ɛyɛ me dɛ sɛ menni hɔ. good, Na mo agye adi. yes, Nanso momma yɛnkɔ ne nkyɛn. Ɛna Toma a wɔfrɛ no Ata no ka kyerɛɛ ne mfɛfoɔ asuafoɔ no sɛ, yes, yɛn nso momma yɛnkɔ na yɛne no nkɔwu. Verse 17. Ɛna Yesu duruu hɔ no, obɛhunuu sɛ wadi ɛda no mu nnan dada. Nso Betania bɛn Jerusalem. yes, Ɛbɛyɛ kwansini mmienu. Na Yudafoɔ no mu pii aba Marta ne Maria nkyɛn sɛ ɔrebɛgyam wɔn. yes, Wɔn nua no nti. Ɛna Marta tee sɛ Yesu reba no, ɔkɔhyiaa no. Na Maria deɛ ɔtenaa efie. yes, Ɛna Marta see Yesu sɛ, Awurade, sɛ wowɔ ha a, anka me nua barima anwu. yes, Na seesei mpo minim sɛ biribiara a wobɛbusa Onyankopɔn no, Onyankopɔn de bɛma wo. yes, Yesu see no sɛ, wo nua barima no bɛsɔre bio. Marta see no sɛ, yes, minim sɛ owu sɔre mu, da a ɛdi akyire no, ɔbɛsɔre. Yesu see no sɛ, mene owu sɔreɛ ne nkwa. yes, Deɛ wɔgye me die no, sɛ wawu mpo a, obɛnya nkwa. Yes, Verse 26. good, Na obiara a wɔte ase na wɔgye me die no, renwu da. Wogye yei di anaa? Wɔsee no sɛ, aane, Awurade, megye me di sɛ wo ne Kristo no, Onyankopɔn ba a ɔreba wiase no. Na ɔkaa saa no, osii mu kɔfrɛɛ ne nua Maria kokoam sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ no aba, yes, na ɔrefrɛ wo. yes, Na ɔno nso tee no, ɔsɔree ntɛm baa ne nkyɛn. Nanso na Yesu nya nhyɛne kuro no mu. yes, Na ɔwɔ deɛ Marta bɛhyia no no hɔ. good. Verse 38. Verse 38. Yes. Ɛna Yesu guu ahome ne mu bio. Na Yesu gu ahome ne mu biem. Na ɔbaa ɛda no so. Yes. Ɛyɛ ɔbodan. Ɛyɛ ɔbodan. Na ɔboɔ nso hina no. Yes, na ɔboɔ nso hina no. Yesu kaa sɛ, Yes. munyi ɔboɔ no. Munyi ɔboɔ no. Deɛ wawuo no nua Marta see no sɛ, Awurade, sɛ saa deɛ wabɔn wadi ne nan 4 days. Yesu see no sɛ, Yes. manka mankyerɛ wo sɛ wogye di a wobɛhunu Nyankopɔn animuonyam. Yes. Ɛna wɔyii wɔboɔ no. Na Yesu maa n'ani so kaa sɛ, yes, Agya,
meda wo ase sɛ woatie me meda wo ase sɛ woatie me na me deɛ menim menim sɛ wotie me daa sɛ wotie me na daa nkurɔfokuo a wɔgyina ha no nti na mekaa saa yes na wogye di sɛ wɔgye di sɛ wo na wosomaa me yes ampa na wɔkaa saa no wɔde ne kɛseɛ teaa mu sɛ yes Lazarus firi bra ha na deɛ wawuo no firi adi ɛda no mu a ntoma kyekyere ne nan yes ɛne ne nsa na duku kyekyere n'anim na Yesu see wɔn sɛ monsane no na momma no nkɔ loose him and let him go. Yes, this is the doing of the Lord. Obi a wawu wadi 4 days into a bone. But when Jesus visited the tomb of Lazarus, Emra Yesu kokosra Lazarus no odru ho no. Esanse onyame tumi na hoɔden eka Yesu ho nti. He make a statement. And that statement he called the spirit of Lazarus. He broke the protocol of death and brought revival to the body of Lazarus. And Lazarus rose up. Whoa. My question is, are you dead? No, you are not dead. Even the dead have gotten revival to rise again, to come to life. How much more you? There is a revival coming. And you want to say, Ampa, Eurade, Abesrao, Eurade, count, you 2 million and what in count. There is a revival for the dead body. But Emra mi jina hai amingu ye. Me coming koto joinim na me sre asafo rade. Apata fo nyankopon. Onyame wo dinku ni mama ne ma no. Obeba besra me. Na obehya me den. Enti aya empempi no entinna. And your man be quickened by yourself. One kasa kai niyama bina kai. Said no. And kaneno last week no na bitimi sore bompaye. This week the asa niyama take off from Erade besrame. You pray with all faith and the Lord will visit you. The Lord will visit you. And you shall have the ability to rise even at night and pray to break the kingdom and the foundation of the wicked. And they are in operations. They are working tirelessly. If that is your rule, until I bring somebody down, let this be your rule. The kingdom of the wicked shall be broken down. We shall crush their power and their foundation with the power of God, because the Lord has visited us and the Lord has revived our body, our spirit, our being. The Lord has revived us, and we shall be conquerors over our enemies. Always invite the Lord into your life, that the Lord visit you. Amen. The Lord visit you. Enti adebia awu obremu no onyame mesrawo na onkanya sade ne nyane sade no na honhom ne tumi ne na hoɔden emra so na enkovaw na enkanya your inner person, your inner being. Every say onyame tumi eba wo so na ekanya wa
o honhom a nyame honhom ne na ho ode ewo wo mu no ekenya wo nipadua no enti wo ye de honhom ne de epe nipadua we de ope so chenchen da bia ye na betumi ada 12 hours na nso betumi adidia. But when the power of God revives you, when it revives you, fasting will be part of your life. Prayer will be part of your life. Amen. May the Lord revive you in Jesus' name. Amen. Our next point that I want us to also discuss, and it said, when the Lord visit you, when the Lord visit you, his promises come to pass in your life. Sa awurade basra wo a ne bɔhyɛ na ɛdai ebam. Awurade bɔhyɛ da wo so. Asafo awurade bɔhyɛ da me so. Yes. Onyame ahyɛn bɔ. Ɔso ɔbɛboa yɛn. Akwan nyinaa mu, abre nyinaa mu. Bɔhyɛ ne dɔɔso. Na se yɛ ma yɛn ho kwan. Na awurade bɛsra yɛn a ne bɔhyɛ da yi ɛba mu ma yɛn. Amen. You read Genesis chapter 21 verse 1 to 2. Genesis 21 verse 1 to 2. Genesis 21. Yes. 21 verse 1 to 2. Yes. Na awurade bɛhwɛ Sarah sɛdeɛ wɔkaeɛ no. Na awurade bɛhwɛ Sarah sɛdeɛ wɔkaeɛ no. Na ɔyɛ Sarah sɛdeɛ wɔhyɛɛ no bɔ no. Na ɔyɛ Sarah sɛdeɛ ɔhyɛɛ ne bɔ. Na Sarah nyinsane. Na Sarah nyinsane. Na ɔwɔ babarima ma Na Abraham. ɔwɔ babarima ɛdɛ. Ɛma Abraham. Ɛma Abraham. Ɛwɔ ne nkɔkora abɔbere. Ɛwɔ ne nkɔkora abɔbere. Bere a Onyankopɔn kaa ne ho asɛm no. Bere a Onyankopɔn kaa ne ho asɛm. Amen. Yes. Yes. For Sarah conceived and bare Abraham a son at a set time of which God has spoken to him. Mommy, verse 1. No? Give me the verse 1. And the Lord visited Sarah. Onyame besra Sarah. No, I said Abraham, bo. It took so many years. Amen. It took so many years. Bose biara da Abraham so no. Se asafo urade ba besra wo pe. Sa bose no. Ebebam. Mempaba takoswa bompaye. Be consistent with the Lord. Be so loyal and obedient to the Lord. Whatever he has spoken of you, I just say ebia won ten and answer. I just say bia we are swording free na hiniemu. I just say bia ototo abrabo saa emfa ho enim fie wonya. I believe sir obi anya 85 wo ha. Na si enya kura onyame animonyam eso. Amen. Obi anya 90 years wo ha. Obi anya 95 e wo ha. But Abraham e wo ye no know how many years. Onyinsan ne yere no know how many years. Obi si 90 plus. Bible no ka. No adi mfie say. Or Abuafa. You know it. You know it. Mama, once I was wrong. No, what say? No, 100 years. And to a new son, you don't know what say. Not all say. Pregnancy lasted for 9 months. And to know what they say. 99, right?
Me per se ya mathematics bi wo ha. Me hu papa bi. What did 25? Sorry, ekura ho aye den ama no. But Abraham had the power to do something. Eno ankasa de wa unim. Wa unim de. He had the power because the Spirit of God was upon him. Anything anyama sin abrabo mu no aya dance e de amaye ene. Enti amra eson ye no. Onyame besra Sarah. Na bossa Awurade edema Sarah no. Bossa ne yede ebem. Na owo Isaac edema ne kunu. Bossa ben na da wabrabo so a entimi mam. Bossa ben na da wabrabo so a entimi mam. Bossa ben na onyame nam na dinfo so adan na didi a kyerɛwa entimi mam. Ti Awurade asɛm. Be patient in the Lord. Na yere ho bom paye. Na som ne yie. Na Awurade baba besra wo. Na so besra wo ne bɔhyɛ na dey ebebam. Amen. In the life of Mary owu Yesu Kristo. Oha kram ena obofo ebesra no se asomdie nka wo. Ohye ne bo oka nsem bi kire no. Sa obanyinsha obabanyini. Na enam no so wiase ebenya nkwagye wo Awurade mo. Mary ampa na oyo babunu na onhu bemada. But when the Spirit of God visited Mary, there was a conception. Amen. Emre onyame ahu ode onyame honhom esane besra Mary no onyinsane ye. Enti ayamempa ebo maw anopai se Awurade mesra wo na bɔhyɛ bia wahyɛw no sa bɔhyɛ na yɛda yi emrem. There should be a conception of greater things. Onyame ma wo nyinsa nkonimdie. Onyame ema wo nyinsa prom ye. Empunto ne mpagyaye. Yedie ne nkankro. There should be a conception, and there will, because the Lord has visited his people. Amen. Now, oba kunimdie, oba nyansa, oba yedie, oba nkankro. And so nyame ahye obo se we odefo a ebebam. Seek the visitation of the Spirit of God, and it shall come to pass. Amen. And it shall come to pass. Never worry in your life. Yes. Ema bibia how kakran kakra ade achi ade san ye nyini mum e true ye koyenim. Mempaba. Ask yourself, onyame asema ode adomo no ananse onyame bosha ode ama no. You ask yourself, how is it and how will the form be? Maybe you may be going through that day in and day out. You'll be asking yourself. You do ask yourself. The biya ubisa ho. Hey, enye Awurade na share me boy. Enye Awurade na share me boy. Ase mamu na no kra sofu bi no. Ah me call no ho. The wase ho no. Junction no so no. O share me bo say Awurade bo share da so 2015
ebebam. You see, I was saying 2024, you call 2025. You try half of the year. In your mind, memory nyame. Say I am passe as for na candia any day. Ebebam. Amen. The Lord will perform it. Onyame be ade bia wa kan fa ho bia no be dey. Obeye. Amen. Enti onyame besra wa okenyan o. Onyame besra wa bosha ode a hyew no ebebam. Enti ubenyinsan kunimdie. Na wa wo kunimdie. Ubenyinsan yedie. Na wa wo yedie. Amen. The last point. When the Lord visits you, He will make divine provision for your life. There will be a divine provision. And you might hear him rather the bema. What the bed tomo? Or the bed tomo? Or the bed tomo? So per contu. Open krata. Open ba. Open sika. Open nimonyam. Open pejaye. Open diane. Mame fansoso. The Lord will make provision for your life. He will put things in order for you. He will make arrangement perfectly for you. Amen. Enti menchinchini sa obi won ma obanyame na ase obatantua mu enema ohwehwe ni mu ne nsankan e bonso wakobosom so watia for baabi watia no ho for baabi kakra ma memfa ha ebie be consistent in the Lord. Just say the Lord will make provision for your life. Young can be our root. Root 1:6. Root 1:6. Traya. Transe. Half time. Transe. Na okwa. Wani baba onso no. Na enkunimdie bia de asi wachi. Now fe na wo san be ko ho. Baby no. Be patient. Onyame na se e won be patient. E wonyame mu. Amen. Me pa cho kan ma me. Ena osori. Na one ne nsenum baanu. Se oresania fri Moab asase so. Efri se. Ote no wo Moab asase so se. Awurade abehwe ne man. Na wama won aduane. Wama won aduane bebre. Abuso. Naomi ene ne kunu ene ne mma etu bata. Efri se ne mu aye ten. Oko Moab asase so. Na akwa ho no enema mu ye den mo. Satan mi nyana ahwe ni state. Eni nanka mahu ni tirim adwen na mahu adwene a odwene ye mra niema toto no. Ne mamra ntie mienu eko ni kunu so ko. Na owo ne mamu ena omo tu firi ho. But owo honom no ena o te say Awurade abesra ne mai. Na aduane ayedai apuso. Bara adia ehemani kan say omanani bre say I'll return. I'll go back. Be patient. Amen. And how would you know? Be patient. Last time now, yeah, questions and answers. Obi busa question.
ɛma ne yɛ me dɛ adai ɛna obi ba nyame no ase a pa na ne nsa ka sisiɛ obi so te ha ɛdi years deɛ ɔpɛ no ne nsa nyɛ dɛ ɛnya nkan. Be patient. Wait. Kai na awurade nhyira mesi wɔ dɛ wakyi. Be patient in the Lord. Definitely one day the Lord will visit you. And the Lord will make provision for your life. He will provide everything you need according to what He has. He has in abundance. There then our here already more on sa intiminka. Bibia ni ho a wo hwehwe already more on sa intiminka ho. Ebia na wonwene ho. Ebia na wonti bi. Go back to the Bible. Omo nyame ahoɔden ba wo nso a otimi yɛ nneɛma akɛse. Ona na edom kyerɛ wo so nsraban awurade ma na basa so kɛse so ɛhyɛ wo n'animuonyam. Ona edi ako a Moses ensa kɔfoma no odi nkukuo, but Moses ensa kɔsora no odi nkonim. Anopai awurade abasa ne nyina soroma wo. Awurade abasa enyina soroma wo. Na ne honhom ne tumi ne na hoɔden ɛmɛsra wo. So that He makes provision for you, whatever you are seeking in Him. See, yanhwehwɛ na hinie ne ne trene ka ne. Onyame dia bedua na hinie mu. Onyame dia ba ne trene mu. Dia ka ɛyɛ die wo hia. Meboa. Awurade mfa ndomo. Awurade mɛsra wo. Na ɔmfa ndomo. Ɔpatafo nyankopɔn mɛsra wo. Na ɔmfa ndomo ɛwɔ Yesu Kristo de mo. Ɛwɔ Yesu de mo. Ɛwɔ Yesu de mo. May the Lord visit you. May the Lord visit you. Whatever you are looking for in life, wherever you are going, wherever you want to go, may the Lord visit you. May the strength of His power be upon your life, and you shall be a blessed one. May heaven come close to your life, close to your gate, and bless you in Jesus' name. Amen. Sorry, John, also. Oh, Shira. Oh, Patafwe, me here. Oh, me here. Era de me here. Oh, I pray. Me here. Oh, my Kwama Pao. Erodie Shira. Onim eniema onemu. Sadia abraboni asetena ni sitie. Sa anopai ebiem awurade hu ye mobo no nka yen. Na omma ne honhom mesra yen. Piano Bampaye, ewo Yesu de mo. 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 Awurade hu ye mobo na omesra yen. Ewo Yesu de mo. Ewo Yesu de mo. Ewo kwan nyina mo. Ewo kwan ye san nyina mo. Ina ho Bampaye, bo nsa Bampaye. Awurade mesra, awurade mesra. Awurade mesra yen, awurade mesra na safo. Ewo Yesu de mo, ewo Yesu de mo, ewo Yesu de mo. Ewo Yesu de mo, ewo Yesu de mo. Awurade mesra na linsira emra yen so. Awurade mesra na wode emra yen so. Awurade mesra yen. Ewo Yesu de mo, ewo Yesu de mo. May the Lord visit us in the
mighty name of Jesus. May the Lord visit us in the name of Jesus. Everybody here, everybody here, everybody here. Opatafwe, Basayano, wow, Patama and Kra, Auradu Yamapa, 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 Auradu Nakaye, and near Sierra, Auradu Awote, Abaya Swa, Auradu home, Abaya Swa, Uba Kanyaye, Yanupatia, Yahom, Netimejina, Awayosudema. Jesus, Lord, visit us. Lord, revive us. Awayosudema. Mount Kanyai. Ensanio. Emrayoso. Arani Kanyai. Yahoho. Yanupedia. Yanompe. Awayosudema. Already Kanya, yeah, Kanya, local. We need our revival. Oh Lord God. Already Kanya. Salo, Amasra, Yes, Lord. Apatafua. Yes, Lord. Awayosudema. Jesus, Basrae, Awayosudema, Obayamaye, Yazabeka, Awainomo, Yedelen Cancro, Yazabeka, Elradio, Fahudiolo, Yazabeka, Amana, Yazabeka, Awayosudema, Sikana, Yazabeka, Awayosudema, Akonduolo, Yazabeka, Awayosudema, Elradio, O Bossana Wasano, O Basrania, Ebaba Mamae, Awayosudema, Basranio, Spirit of God, we need you.
Awaya Sreba, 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 Awaya Basrae, Awaya Basrae, Awaya Basrae, Awaya Basrae, Awaya Sreba, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, Lord visit us in the name of Jesus, Awaya Sreba. Awaya Sreba, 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 Emra Usra Sarara, Eradia, oh yeah, Emra Usra Merino, Eradia Coupon, oh yes, Christo, Awaya Sreba, San was Centre, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Obibia Sana, Obasa Pamo, Emano, Erada Basrae, Erada Basrae, Mao Basa. Emra mumaye, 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 Awaya Sreba, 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 Awradu Basraidia, Awradu Basraidia, Awradu Basraidia, Awradu Basraidia, Apatafo, Oh, Amasrae, Awaya Sreba, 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 Yesika Samuo, Yahu Timo, Yabiamo, Yasro, Basrae, Fankanyai, Abra, Fankanyai, Abra, Fankanyai, Abra, let there be a revival, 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 Awaya Sreba. Awaya Sreba, let it be a revival. Awaya Sreba, let it be a revival. Mankanyai, Emra Lipatiamo, Arada Mankanyai, Emra Lipatiamo, Mankanyai, Emra Lipatiamo, Empo, Emra, what's a Lazarus, Emra no word in Nana, Aradia, Ukanyano, or Sansore, Epancomo, Anupai, Aradia Nguya, Aradia Nguya, Aradia Nguya, yes, no, yes, no, yes, no, Yadianitia, Elfocra, Elfocra, Eltibra. Basrae, Awaya Sreba, Awaya Sreba, na Kenya ya ohumo, arada ma ya hote, ohumo hote, ohumo hote, ohumo hote, ohumo hote, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awaya Sreba, apatafo, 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 Awaya Sreba, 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 Basrae, Basrae. Basrayania, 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 Awaya Sreba, Awaya Sreba, O Basrayania, and the Po, Abaya Problem, Awaya Sreba, Alutu Basrae, Alutu Basrae, Alutu Basrae, Awaya Sreba, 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 Awradu Basrae, Awradu Basrae, Awradu Basrae, Awradu Basrae, Awradu Basrae, Awradu Basrae, Awaya Sreba. Awaya Sreba, Yawn Saho, Awradi Yawn Saho, Awradi Kaye, Awradi Kaye, Awradi Kaye, Awradi Kaye, Awradi Kaye, Awradi Kaye, Awaya Sreba. Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awradi Kaye, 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 Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awaya Sreba, Awradi Kaye, Awaya Sreba, Awradi Kaye, Apatafo, Apatafo. Apatafo, Kayanio, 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 Awaya Sreba, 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 Awradi Kaye, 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 Awaya Sreba, Awradi Kaye, Awaya Nemo, Awradi Kaye, Awaya
inemo erade kae ewo inemo erade kae ewo yesidema ewo yesidema ewo yesidema ewo yesidema ewo yesidema ewo yesidema erade kae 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 ewo yesidema ewo yesidema ewo yesidema ewo yesidema uyamabo opatafue uyamabo wa opatamaye wa opatamaye wa utimaye uyamabo na besraye ewo yesidema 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 sikasemu enyansamo ehunumumu ewo yesidema animonyamu erade besraye ewo yesidema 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 Jesus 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 awurade emra Samson to fom no awurade Yankopɔn wakase awurade kai me biem awurade kai no na o ma na hoɔden awurade Yankopɔn na ɔde bubu o Philistine ewo yesidema ewo yesidema ewo yesidema ewo yesidema ewo yesidema wade bubu atamfo no wase won na oyam pasa every say wa hoɔden esa besra no ewo yesidema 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 awurade besra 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 awurade hiao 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 besra ye ewo yesidema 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 in the name of Jesus. Me here, oh, me here. Oh, I pray, you know me here. Ampara, Machi. Ashira. Me here, oh, wow, me here. I pray, you know, me here, oh, machi, kwapa, oh, ampara, shira. Me here, oh, wow, me here. A part of way, I pray. You know me here. Jesus, machi, kama bao, ashira. Isaiah 44:3. Na mehwie nsuo agu asase a sukom de no. Na mehwie nsuo agu asase a sukom de no. Na nsuo nyabotre. Awurade hwie nsuo. Awurade hwie nkwansuo. Awurade hwie yedie. Engo okra bi a ohwehwe yedie. Ade bi a ohwehwe no. Eye sukom no. Awurade hwie nsuo nguso. Awurade hwie nsuo nguso. Awurade hwie nsuo nguso. To asoma me. Na nsuwa agu asase pese so. Nsuwa agu asase pese so. Mehwie me honhom agu asefo so. Mehwie me honhom agu asefo so. Na minshira agu wo maso. Na minshira agu wo maso. Amen. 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 Fasa to akoma so. Awurade asem die. Asase a ensukom ede no.
Awurade nhwie nsuo ngo so. Asase hia nsuo. Na sɛ nsuo gu asase so a ɛdondɔn asase no na ɛma nepa ba asase nim na ewura nya saa nepa no edi nyini ɛnɔbaeɛ nya saa nepa no edi nyini ɛyɛ from ɛso aba Awurade nsane Awurade mɛsra yɛn na adeɛ biara yɛ nsukɔm wɔ yɛ abrabɔ mu no ɔpatafoɔ Nyankopɔn ɛntɔ ne nsuo ngo so ɛntɔ ne nsuo ngo so Awurade tɔ nsuo gu so ɛwɔ Yesu dim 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 adeɛ biara Awurade yɛhwehwɛ wɔ mu Awurade yɛ nsukɔm na ɛde wo ma ɛno nti hwie wo nsuo gu so asase biara wɔ yɛ abrabɔ mu ayɛ asase pradada ahia wo nsuo Awurade wo nsuo yɛ nkwa Awurade wo nsuo yɛ nkonimdie Awurade wo nsuo yɛ nkɔsoɔ Awurade wo nsuo yɛ nkonimdie na baabi biara nsuo bɔfa no bibia ntimi nsi nsuo kwan bibia ntimi nsi nsuo kwan entima wo nsuo Awurade entwimfa yɛ bra mu ɛwɔ Yesu dim ɛwɔ Yesu dim ɛwɔ Yesu dim ɛwɔ Yesu dim ɔpatafoɔ sane wo honhom brae so yɛhia wo honhom yɛhia wo tumi yɛhia wo hoɔden Awurade sane egu honam bia so egu akoma bia mu ɛwɔ Yesu dim adwene bia mu ɛwɔ Yesu dim Awurade sema Awurade sema Awurade sema Awurade sema ɛwɔ Yesu dim ma honhom ɛnka yɛ ho ma honhom ɛnsane mmra ɛmɛtena yɛ akoma mu ɛmfa nkonimdie mmra yɛn na wasɛm sɛ wobɛhyira yɛ asefoɔ yɛsrɛ wo nhyira sɛ ntɔ yɛ so ɛne yɛ asefoɔ so Awurade wo nhyira ɛntɔ yɛ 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 abrabɔ so na aniwa nyinaa hu sɛ Awurade woka yɛ ho ɔmfa animonyam hyɛ ma wo din yɛda wo ase ɔpatafoɔ Nyankopɔn yɛda wo ase ɛwɔ Yesu dim ɔpatafoɔ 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 power tena se wɔ nkonimdie mu onyame nsira wo Plentiful, you're strong and kind, mighty heart and a brilliant mind. Generosity in every game, change the world in your name. Every day you rise and grind, lift us up, leave none behind. In your shadow we find the light, guiding us to better heights. Oh, plentiful, to the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. Oh, you're the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. In your presence fear subside, kindness is your greatest pride. Every battle you fight to win, bringing hope time and again. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide, bringing hope time and again. Oh, platform, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide,